Daniel Tibaako. Yuda hene Yehoiakim afe a etoso miensa mu no. Babel hene Nebukadnezar ba Jerusalem. Na obeka hia mu. Na Awurade di Yuda hene Yehoiakim ne Nyankopɔn fie nneoma no bi hye ne nsa. Na osoa de kɔ se na asase so, de kɔ ne nyame fie. Na ode nwene no kɔ ne nyame adekradan mu. Na ɔhene ka kyerɛ n'apiafo hene Aspenas sɛ ɔmfa Israel mu. Ahemfo asefo ne mapɔnma no mu. Mrante wa wɔn ho ni dɛm, na wɔn ho yɛ fɛ, na wɔn ani atie, nyansa nyinaa mu. Na wonim de, na wɔwɔ nhunu mu, na wobetumi agyina ɔhene aban mu. Na ɔnkyerɛ wɔn ma wɔnsua Kaldeafo nwoma ne kasa. Na ɔhene yi wɔn ahennuane no bi. Da biara ne deɛ, ne nsa a ɔnom no bi, sɛ wɔnyɛ ne wɔn fie miɛnsa. Na ɛno akyi, wɔmegyina ɔhene anim. Na wɔn mu bi a ofiri Yudafo mu ne Daniel, Hanania, Misael ne Asaria. Na apiafo ɔhene no tutu wɔn din. Ɔto Daniel Belsasa, na ɔto Hanania Sadrak, na ɔto Misael Misak, na ɔto Asaria Abednego. Na Daniel bɔ ne tirim sɛ ɔremfa ɔhene nnuane ne nsa a ɔnom no ngu ne ho fi. Enti ɔsrɛ apiafo ɔhene no, na wangu ne ho fi. Na Onyankopɔn ma Daniel nya apiafo ɔhene no anim adɔye ne mmɔborɔhunu. Na apiafo ɔhene no ka kyerɛ Daniel sɛ, Misro efiri sɛ anya a miwura ɔhene a wayi mu aduane ne mu ano ne no behunu mu anim sɛ ɛyɛ mɔbɔmɔbɔ sene mu ati pɛmfoɔ mrante wa no de. Na mo ama mitiri ato ɔhene anim. Ɛna Daniel ka kyerɛ opiani a apiafo ɔhene do no si Daniel, Hanania, Misael ne Asaria so no sɛ, sɔ wo nko ahwɛ dadu ɛ, na wɔma yɛn afomduane ni ne nsuo nom. Na wode w'ani ahwɛ yɛn ne mmerantewa a odi ahennuane no anim. Na sɛdeɛ wobɛhunu no, wo ne wo nko a adi. Ɛna ɔpene deɛ ɔkaeɛ no so, na ɔsɔ wɔn hwɛ dadu. Na dadu no wie duro no, wohunu wɔn anim sɛ ɛyɛ fɛ. Wɔn honam aba wɔn ho sene mmerantewa a wodi ahennuane no nyinaa. Ɛna opiani no yii wɔn aduane pa ne nsa a wɔbɛnom no, na ɔmaa wɔn afuomduane. Na mmerantewa abaanan yi, Onyankopɔn maa wɔn nwoma ne nyansa nyinaa mu nimdeɛ ne anitie. Na Daniel nya anisoade hunu ne daeɛ nyinaa mu nhunumu. Na bere a ɔhene kaa sɛ wɔmfa wɔn mmra no duruiɛ no, apiafo ɔhene no de wɔn baa Nebukadnezar anim. Na ɔhene ne wɔn kasae, na wɔahunu wɔn nyinaa mu deɛ ɔte sɛ Daniel, Hanania, Misael ne Asaria, na wɔbegyina ɔhene anim. Na nyansa ne nhunumu asɛm biara a ɔhene bisaa wɔn no, ohunu wɔn sɛ wɔkyɛne akurukyerɛfoɔ ne padeɛhunufo a wɔwɔ n'ahenni nyinaa mu no nyinaa mpredu. Na Daniel tenaa hɔ koduruu ɔhene Kores afe a edi kan so. Daniel ti mienu. Na Nebukadnezar ahenni afe a etia mienu no, Nebukadnezar soso daeɛ bi, na ne honhom yeraa no, na n'ani soroe. Ɛna ɔhene kaa sɛ wɔnkɔfrɛ akurukyerɛfoɔ ne padeɛhunufo ne ntafoyifoɔ ne Kaldeafo mmra, na wɔmɛkyerɛ ɔhene ne daeɛ no ase. Na wɔba begyina ɔhene anim. Na ɔhene ka kyerɛ wɔn sɛ, maso daeɛ bi, na me honhom ho yira me sɛ mehunu daeɛ no. Ɛna Kaldeafo no ka kyerɛ ɔhene Siria kasa mu sɛ, ɔhene nyankwa daa, ka wo daeɛ no kyerɛ wo nkoa na yɛnkyerɛ aseɛ. Ɔhene bua se Kaldeafo no sɛ, asɛm no afiri me mu kɔ. Sɛ moankyerɛ me daeɛ no ne n'ase a, obetwitwa me mu asinasini, na wadane mo afie sumina. Na sɛ mokyerɛ me daeɛ no ne n'ase a, mubenya me hɔ akyɛdeɛ ne ayɛyɛdeɛ ne anidie kɛseɛ. Enti monkyerɛ me daeɛ no ne n'ase. Obua bio sɛ, ma ɔhene nka daeɛ no nkyerɛ ne nkoa na yɛnkyerɛ aseɛ. Ɔhene bua sɛ, minim ampa sɛ moregye brɛ, ɛsiane sɛ moahunu sɛ asɛm no afiri me mu kɔ nti. Sɛ moankyerɛ me daeɛ no a, asɛm biako pɛ na ɛda hɔ ma mo. Ɛfiri sɛ moadwene atorosɛm ne nnaadaasɛm, sɛ morebɛka no m'anim, de akosi sɛ ɛberɛ no bɛsakyera. Enti monka daeɛ no nkyerɛ me, na menhunu sɛ mubetumi akyerɛ me aseɛ. Kaldeafo no bua ɔhene sɛ, onipa biara ni asase so a obetumi akyerɛ ɔhene asɛm yi. Na ɔhenkɛseɛ ne owura ne otumfuo biara misa okurukyerɛni ne paadiehununi ne Kaldeani biara hɔ asɛm a ɛte sɛ pɛn. Na asɛm a ɔhene rebisa yi yɛ den dodo.
na obiara ni hɔ a obetumi akyerɛ no ɔhene anim di anyame a wɔn tenabea ni honam mufoɔ nkyɛn. Ɛno nti ɔhene bu fuyi na n'ani beree kɛse, na ɔkaa sɛ wɔnsɛe Babel nyansafoɔ nyinaa. Enti mmara no baa sɛ wonkum anyansafoɔ no, na wɔhwehwɛɛ Daniel ne ne mfɛfoɔ no sɛ wɔrebeku wɔn. Ɛna Daniel de kasapa ne nyansa ne ɔhene ankɔbeahene Ariok a ofiri sɛ ɔrekokum Babel anyansafoɔ no kasae. Obuase Ariok, ɔhene safohene no sɛ, adɛn nti na ɔhene hyɛ mmara a ɛyɛ den sɛ yie? Ɛna Ariok kaa asɛm no kyerɛɛ Daniel. Na Daniel kɔkɔsrɛɛ ɔhene sɛ ɔmma no berɛ na waka nkyerɛaseɛ no akyerɛ ɔhene. Ɛna Daniel firi kɔɔ ne fie, na ɔkɔkaa asɛm no kyerɛɛ ne mfɛfoɔ Hanania, Misael ne Asaria, sɛ wɔnsrɛ ɔsoro Onyankopɔn hɔ mmɔborɔhunu ahuntasɛm no ho. Na wansɛe Daniel ne ne mfɛfoɔ anka Babel anyansafoɔ a aka no ho. Ɛna woyii ahuntasɛm no kyerɛɛ Daniel anadwo anisoadehunu mu. Ɛna Daniel hyiraa ɔsoro Onyankopɔn. Daniel buaa sɛ, nhyira nka Nyankopɔn din daadaa, sɛ nyansa ne tumi ɔno na ɛwɔ no. Ɔno na ɔsakyera berɛ ne nna, otu ahemfo so na ɔma ahemfo so. Ɔma nyansafoɔ nyansa na ɔma wɔn a woni nhunumu nimdeɛ. Oyi deɛ emu dɔ ne deɛ ehunta adi. Onim deɛ ɛwɔ esum mu, na hann ne no na ɛteɛ. Wo, m'agyanom Nyankopɔn, na meda wo ase miyi wo ayɛ, sɛ woama me nyansa ne tumi, na afei wayi deɛ yɛsrɛ wo akyerɛ me, sɛ woama yɛhunu ɔhene asɛm no. Ɛno nti Daniel kɔ Ariok a ɔhene ayi no sɛ ɔnsɛ Babel nyansafoɔ no nkyɛn. Ɔkɔ kɔka kyerɛɛ no sɛ, Babel nyansafoɔ no nsɛe wɔn, fa me kɔ ɔhene anim, na menkɔkyerɛ ɔhene aseɛ. Ɛna Ariok yɛɛ ntɛm de Daniel kɔɔ ɔhene anim, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, mahunu Yuda atukɔfoɔ no mu, barima bi a ɔbɛkyerɛ ɔhene daeɛ no aseɛ. Ɔhene buase Daniel a ne din de Belsasa sɛ, Wobetumi akyerɛ me daeɛ a mesoeɛ no ne ne nkyerɛaseɛ. Daniel buaa ɔhene sɛ, ahuntasɛm a ɔhene rebisa no, anyansafoɔ, paadeahunufoɔ, akurukyirefoɔ, nyankonekyerɛfoɔ rentumi nkyerɛ ɔhene. Nanso Onyankopɔn bi wɔ ɔsoro a oyi ahintasɛm adie. Na wakyerɛ ɔhene Nebukadnezar deɛ ɛrebɛba daakye. Wo daeɛ ne w'anisoadeɛ a woda wo mpa soɔ no wuhunu yɛ no nie. Wo ɔhene, w'adwene sɔree wo tirim, wo mpa so. Deɛ yei akyi ɛbɛba no ho, na deɛ oyi ahuntasɛm adie no ama woahunu deɛ ɛrebɛba no. Na me deɛ, ɛnyɛ nyansa a ɛwɔ me mu sene ateasefoɔ nyinaa nti na wayi ahintasɛm yi akyerɛ me. Na deɛ ɛbɛyɛ na wakyerɛ ɔhene nkyerɛaseɛ no, na wahunu w'akoma mu adwene no ntira. Wo ɔhene, wohwɛe na hwɛ, na ohoni kɛseɛ bi nie. Ohoni no so, na ɛhran hyɛn. Egyinaa w'anim na ɛho yɛ hu. Ohoni no nie, ne tiri yɛ sikapa, ne koko ne n'abasa yɛ dwetɛ, ne yɛfunu ne n'asene yɛ kɔbere, n'aserɛ yɛ dadeɛ, ne nan mu bi yɛ dadeɛ, na emu bi yɛ ɛfa. Wode hwɛ ara kosii sɛ obuo bi a nsa biara nkura mu te bɛbɔ ohoni ne nan a ɛyɛ dadeɛ ne ɛfa no, na ebubu no muhumuhu. Ɛna dadeɛ, ɛfa, kɔbere, dwetɛ ne sika no bubu muhumuhu prɛko pɛ. Na ɛyɛ sɛ ahuhubere mu ayuporobea so ntɛtɛ. Na mframa sesa kɔe, na wɔanhunu baabiara bio ama wɔn. Na ɔboa a ɛbɔ ohoni no yɛ bepɔ kɛseɛ, na ɛyɛ asase nyinaa so ma. Daeɛ no nie, na yɛbɛka ne nkyerɛaseɛ nso akyerɛ ɔhene. Wo, ɔhene, woyɛ ahene mu hene a ɔsoro Nyankopɔn de ahenie, tumi, ahoɔden ne animuonyam ama wo. Na baabiara a nnipa ma, wura mu mmoa ne ewiem nnomaa teɛ no, wɔde wɔn ahyɛ wo nsa. Na wɔde wo adi wɔn nyinaa so, wo ne sikatiri no. Na wakyi na ahenie foforɔ bɛsɔre a, enuru wo deɛ no anan mu, ne ahenie a ɛtɔ so mmiɛnsa foforɔ a ɛyɛ kɔbere a ebedi asase nyinaa so. Na ahenie a ɛtɔ so nan no bɛyɛ den sɛ dadeɛ. Na sɛdeɛ dadeɛ bubu na ɛyam adeɛ nyinaa no, sɛ dadeɛ a ɛbobɔ adeɛ ara na ɛbɛbubu na abobɔ ɛno nyinaa. Na sɛdeɛ wuhunu nan ne nanso a emu bi yɛ ɔnwomfoɔ fa na emu bi yɛ dadeɛ no, ɛbɛyɛ ahenie a emu apaepaeɛ. Nso dadeɛ den yɛ no bɛtena mu. Sɛdeɛ wuhunu sɛ dɔteɛ afrafra dadeɛ no mu no. Na nanso a emu bi yɛ dadeɛ na ebi yɛ ɛfa no, ahenie no fa bi bɛyɛ den, na emu bi bɛyɛ mmerɛ.
Na sɛdeɛ wuhunu dɔteɛ sɛ afrafra dadeɛ no, nipa no bedi afra wɔ n'asefo mu, na wɔremfemfam wɔn ho. Sɛdeɛ dadeɛ nya ɛfa mu afraeɛ no, na ahemfo no nanom no, ɔsoro Nyankopɔn bɛma ahenni a wɔrensɛe no da, na wɔrenya n'ahenni mma ɔman foforo bi so. Na ebebubu ahenni ahodoɔ no nyinaa ama no asa, na ɛno deɛ ebegyina daa. Ɛno nti wuhunu sɛ ɔbo a nsa nka te firi bepɔ no ho, na ebebubu dadeɛ, kɔbere, ɛfa, dwetɛ ne sika no muhumuhu. Onyankopɔn kɛseɛ no akyerɛ ɔhene deɛ daakye ɛbɛba, na daeɛ no wom, na ne nkyerɛaseɛ yɛ nokorɛ. Ɛno na ɔhene Nebukadnessar de n'anim butuu fam, na ɔkɔtoo Daniel, na ɔkaa sɛ wɔmmɔ no aduane afɔdeɛ ne ohwam afɔdeɛ. Ɔhene buaa Daniel sɛ, Anokwa, mo Nyankopɔn yɛ anyame mu nyame, ne ahemfowura, ne deɛ oyi ahuntasɛm adie. Sɛ watumi ayi saa ahuntasɛm yi adie. Ɛna ɔhene yɛɛ Daniel kɛseɛ, na ɔmaa no ayɛyɛde akɛseɛ bebree. Na ɔmaa no dii Babel asase nyinaa so tumi, ne Babel anyansafoɔ nyinaa so mpanimfo mu titire. Na Daniel srɛɛ ɔhene, na ɔde Sadrak, Mesak ne Abednego yɛɛ Babel asase mu nsɛm so ahwɛfoɔ. Na Daniel deɛ ɔtenaa ɔhene aban mu. Daniel ti mmiɛnsa. Ɔhene Nebukadnessar yɔɔ sika honi a ne tentene yɛ basafa 60, na ne tɛtrɛtɛ yɛ basafa 6. Ɔde sii Dura asaseta so wɔ Babel asase so. Na ɔhene Nebukadnessar somaa sɛ wɔnkɔhyiahyia amantam ahemfo, mmakoma ne amradofoɔ, atemmufoɔ mpanin, nsanaafoɔ, mmarakyerɛfoɔ, atemmufoɔ ne nsase no so atumfoɔ nyinaa mmra ohoni a ɔhene Nebukadnessar de sii hɔ no dwira. Ɛna amantam ahemfo, mmakoma ne amradofoɔ, atemmufoɔ mpanin, nsanaafoɔ, mmarakyerɛfoɔ, asɛnnifoɔ ne nsase no so atumfoɔ nyinaa behyia sɛ wɔde bedwira ohoni a ɔhene Nebukadnessar de sii hɔ no. Wɔba begyina ohoni a Nebukadnessar de sii hɔ no anim. Na ɛsɛn bi tiam denden sɛ, Mo, nkurɔfoɔ, aman ne kasa ahodoɔ, wɔka kyerɛ mo sɛ, ɛberɛ a mobɛte abɛn, odurugya, sankuo, sambuka, sankuo, bɛnta, atɛntɛbɛn ne nsankuhudoɔ nyinaa gyegyeɛ no, monhwe fam nsɔre sika honi a ɔhene Nebukadnessar de asi hɔ no. Na deɛ ɔrenhwe aseɛ nsɔre no, dɔɔ no ara mu, wɔde ne bɛto ogya a ɛrefra namfrono mu. Saa nti, aman no nyinaa tee abɛn, odurugya, sankuo, sambuka, sankuo, bɛnta, atɛntɛbɛn ne nsankuo ahodoɔ nyinaa no gyegye ara pɛ no. Aman, nkurɔfoɔ ne kasa ahodoɔ nyinaa hwehwee ase sɔree sika honi a ɔhene Nebukadnessar de asi hɔ no. Saa nti, brɛ no ara mu, Kaldeafoɔ bi ba bɛtotoo Yudafoɔ no ano. Wɔbɛka kyerɛ ɔhene Nebukadnessar sɛ, Ɔhene, nyankwa daa. Wo ɔhene, wahyɛ mmara sɛ onipa biara a ɔbɛte abɛn, odurugya, sankuo, sambuka, sankuo, bɛnta, atɛntɛbɛn, ne nsankuo ahodoɔ nyinaa gyegyeɛ no, wɔnhwe ase nsɔre sika honi no. Na deɛ wɔnhwe ase ansɔre no, wɔde bɛto ogya a ɛrefra namfrono mu. Yudafoɔ bi wɔ hɔ a wode wɔn asisi Babel asase mu nsɛm so ahwɛfoɔ, Sadrak, Mesak ne Abednego. Mmarima yi mu wo, ɔhene. Wɔnsom w'anyame, na wɔnsɔre sika honi a wode asi hɔ no. Ɛna Nebukadnessar de abufuo ne anibereɛ kaa sɛ wɔnkɔfa Sadrak, Mesak ne Abednego mmra. Ɛna wɔde mmarima yi baa ɔhene anim. Nebukadnessar buasee wɔn sɛ, Sadrak, Mesak ne Abednego, moboa pa na monsom m'anyame, na monsɔre sika honi a mede masi hɔ no. Afei deɛ, sɛ moasiesie mo ho, sɛ bere a mobɛte abɛn, odurugya, sankuo, sambuka, sankuo, bɛnta, atɛntɛbɛn ne nsankuo ahodoɔ nyinaa gyegyeɛ no, mobɛhwe ase asɔre ohoni a mayɛ no a, na sɛ moansɔre no a, dɔn no ara mu, wɔde mo begu ogya a ɛrefra namfrono no mu, na onyame bɛn na obeyi mo afiri me nsam. Sadrak,
Mesak ne Abednego buase ɔhene Nebukadnezar sɛ, ehia yɛn sɛ yebebua wo yehu asɛm biara. Hwɛ, yɛn Nyankopɔn a yɛsom no betumi ayi yɛn afiri ogya a ɛrefra nam fononoo no mu. Na ɔbɛgye yɛn afiri wo ɔhene nsam. Na sɛ ama saa mpo a, ɔhene, hunu sɛ yɛrensom w'anyame na yɛrensɔre sika hɔni a wode asi hɔ no. Ɛno na abufuwhyeɛ hyɛɛ Nebukadnezar ma. Na n'anim tebea sakyɛ tiaa Sadrak, Mesak ne Abednego. Obuase sɛ, wɔma fononoo no mu nnɔ mprɛnson nkyɛne deɛ ɛyɛɛ wɔn sɛ adɔ. Na ɔhyɛɛ mmarima bi, ne dɔm mu mmarima ahoɔdenfoɔ, sɛ wɔnkyekyere Sadrak, Mesak ne Abednego mfa wɔn kogu ogya a ɛrefa nam fononoo no mu. Ɛna ɔkyekyere mmarima yi, wɔn ntonto, wɔn ntaadeɛ, ne wɔn mmotire ne wɔn ntoma mu. Na wɔto wɔn gu ogya a ɛrefa nam no mu. Ɛno nti, sɛ ɔhene asɛm no mu yɛ den, na fononoo no adɔ hyehyehye aborosuo nti, mmarima a ɔde Sadrak, Mesak ne Abednego kɔforoeɛ no, ogyaframa no kum wɔn. Na mmarima baasa yi, Sadrak, Mesak ne Abednego a wɔakyekyere wɔn no hwehwee ogya a ɛrefra nam fononoo no mu. Ɛna ɔhene Nebukadnezar ho dwirii no, na ɔsɔre ntɛmntɛm, na obuase n'agyinafoɔ no sɛ, ɛnyɛ mmarima baasa na yɛkyekyere wɔn gu ogya no mu. Obuase ɔhene no sɛ, Ampa ɔhene. Obuaa sɛ, hwɛ, mihunu mmarima baana a wasane wɔn sɛ wɔnenam ogya no mu, na wɔn ho ntɔɔ kyema, na deɛ ɔtɔ so nan no tebea te sɛ anyame ba bi. Ɛna Nebukadnezar bɛn ogya a ɛrefa nam fononoo no mu no ano, na obuaa sɛ, Sadrak, Mesak ne Abednego, ɔsorosoro Nyankopɔn nko a, momfiri adi mmra. Ɛna Sadrak, Mesak ne Abednego firi adi firi ogya no mu. Na amantam ahemfo, mmakoma ne amradofoɔ ne ɔhene agyinafoɔ hyia bɛhwɛɛ mmarima yi, sɛ ogya anya wɔn honam so tumi, na wɔn tirinwi so nwi anhyeɛ, na wɔn ntwonto ansakyera, na ogya no ho hwa amfa wɔn ho. Nebukadnezar buaa sɛ, Nhyira ne Sadrak, Mesak ne Abednego Nyankopɔn a wasoma ne bɔfoɔ, na wabɛyi ne nko a wɔde wɔn ho too ne soɔ, na wɔsakyerɛ a ɔhene asɛm, na wɔde wɔn honam maaɛ, deɛ ɛbɛyɛ na wɔrensom, na wɔrensɔre anyame biara sɛ wɔn Nyankopɔn. Na me na mehyɛ mmara sɛ ɔman, nkurɔfoɔ ne kasa ahodoɔ nyinaa mu biara a ɔka Sadrak, Mesak ne Abednego Nyankopɔn ho abususɛm no, wobɛtwitwa no asinasini, na wɔama ne fie ayɛ sumina. Ɛfiri sɛ Onyankopɔn biara nni hɔ a obetumi agye onipa sɛ yie. Ɛna ɔhene maa Sadrak, Mesak ne Abednego dii yie Babel asase soɔ. Daniel T9. Ɔhene Nebukadnezar de yei kɔmaa aman, nkurɔfoɔ ne kasa ahodoɔ nyinaa a wɔte asase nyinaa soɔ. Asomdwoe nnɔɔso ma mo. Nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ a ɔsorosoro Nyankopɔn ayɛ me no, ayɛ me fɛ sɛ mɛka makyerɛ. Sɛdeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ si soso fa, na n'anwanwadeɛ sɛdeɛ esi yɛ den fa. N'ahenni yɛ daa ahenni, na ne tumi wɔ awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa so. Me, Nebukadnezar, mete me fie dwoodwoo, na me ho tɔ me wɔ m'aban mu, na mesoo daeɛ bi a eyii me hu. Na me mpa so adwene ne m'ani so adehunu haa me. Enti mehyɛɛ mmara sɛ, wɔmfa Babel anyansafoɔ mmra m'anim, na wɔmmɛkyerɛ me daeɛ no ase. Ɛna kurukyirefoɔ, pɛdeɛhunufoɔ, Kaldeafoɔ ne nyankonekyerɛfoɔ baeɛ, na meyii daeɛ no kyerɛɛ wɔn, nanso wɔantumi ankyerɛ me aseɛ. Na akyire yi no, Daniel a wɔfrɛ no Beltesasa, sɛ menyame no din teɛ no, na anyame kronkron honhom wɔ ne mu no baa m'anim, na meyii daeɛ no kyerɛɛ no. Beltesasa, kurukyirefoɔ pani, sɛ menim sɛ anyame kronkron honhom wɔ wo mu, na ahuntasɛm biara nyɛ wo din nti, ka me daeɛ mu adehunu a mehunuyɛ ne ne nkyerɛaseɛ kyerɛ me, na m'ani so adeɛ a mehunu no me mpa soɔ no nie. Mehwɛe, na hwɛ, na dua bi si asase mfimfini a ɛware tententen. Dua ne so, na ɛyɛ den, na ne tentene koduru soro, na wohunu koduru asase nyinaa no. Ɛso ahahan yɛ fɛ, na ɛso aba dɔɔso, na aduane wɔ mu ma nnipa nyinaa.
wura mu mmoa tete ne nwunu ase, na wiem nnoma sisi ne man so, na hunam nyinaa didi ho. Mehwɛ m'ani so ade a mehunu no me mpa so no mu. Na hwɛ, ɔwɛmfo kronkron bi firi soro duri. Ɔteam denden na ɔka sɛ, Mumudua no ntwitwa ne man, mompore na hahan mpam sam naba, muanya ne mfiri aseɛ, na noma mfiri ne man so, nanso munya ne dunsini asase mu, dadeɛ ne kɔbere mpotwere mu, petee so wura mu, na ɔsoro bosuo mfɔ no, na ɔne mmoa ni asase so ahahan. Na koma nsakra na anyɛ onipa die bio, na wɔma no aboa akoma, na mmerɛ nso ntwa ne tiri so. Awɛmfoɔ agyina so na asɛm yi gyina, na akronkronfoɔ asɛm so na adeɛ yi sie. Deɛ ɛbɛyɛ na ateasefoɔ ahunu sɛ, deɛ ɔwɔ ɔsorosoro na odi nipa ahenni so tumi, na ɔde ma obiara a ɔpɛ, na ɔde nipa mu ahobrɛaseɛfoɔ si soɔ. Daye yi na me, ɔhene Nebukadnessar, mihuniye. Na afei wo, Beltesasa, ka ne nkyerɛaseɛ, ɛfiri sɛ, mahene mu anyansafoɔ nyinaa ntumi nkyerɛ me aseɛ. Na wo deɛ, esiane sɛ Nyame kronkron honhom wɔ wo mu nti, wobɛtumi. Ɛna Daniel a ne din de Beltesasa no ho dwirii no kakra ara san, na n'adwene haa no. Ɔhene buaa sɛ, Beltesasa, Emma dae no ne nkyerɛaseɛ nhaw. Beltesasa buaa sɛ, Miwura, anka madaeɛ no mfa wɔn a wokyiri wo ho, na ne nkyerɛaseɛ mfa w'atamfo ho. Dua a wuhunu yɛ a ɛso na ɛyɛ den a ne tenten kɔpem soro, na wohu no asase nyinaa soɔ, na n'ahahan yɛ fɛ, na ɛso aba dɔɔso, na aduane wɔ mu ma nipa nyinaa, na wura mu mmoa tete aseɛ, na ewiem nnoma sisi ne man soɔ no. Ɛne wo, ɔhene a woso, na woyɛ den, na wo kɛseyɛ dɔɔso koduru soro, na wo tumidie duru asase ano no. Na sɛ ɔhene hunu ɔwɛmfoɔ kronkron bi sɛ, ofiri ɔsoro duru bɛka sɛ, mumu dua no nsɛe no, nanso munya ne dunsini asase mu, dadeɛ ne kɔbere mpo kyerɛ mu, petee so wura mu, na ɔsoro bosuo mfɔ no, na ɔne wura mu mmoa ne di nkosi sɛ, mmerɛ nson betwa ne tiri soɔ. Ɔhene, nkyerɛaseɛ no nie. Na ɔsorosoroni hyɛ bere a ɛbɛba me wura ɔhene soɔ nie. Wɔbɛtu wo afiri nipa mu, na wo ne wura mu mmoa atena, na wama wawe ewura sɛ anantwie, na ɔsoro bosuo afɔw, na mmerɛ nson atwa wo tiri so, akosi sɛ wobɛhunu sɛ ɔsorosoroni no di nipa ahenni so tumi, na ɔde ma obiara a ɔpɛ. Na sɛdeɛ wɔkaa sɛ wonya dua no dunsini no, sɛ wonya hunu sɛ ɔsoro na edi tumi no a, w'ahenni bɛgyina ama wo. Enti ɔhene, mama futuo nya wo fɛ, na fa tenenee ka wo bɔne gu, na fa ahiafoɔ ayɛyɛ sesa w'amumuyɔ, sɛ ebi a ɛbɛma wo yiedie akyɛ. Yenum nyinaa baa ɔhene Nebukadnessar so. Abosomi 12 wie duro no, dabi na ɔnenam Babel ahenni aban so. Ɔhene no buaa sɛ, Ɛnyɛ Babel kɛse a makyekyere mayɛ ahenni gyinabea, mitumi din yɛ so, na m'animonyam agye no ni anaa? Asɛm no da so wɔ ɔhene no mu no, ɛne bi firi soro baa sɛ, Wo, ɔhene Nebukadnessar, wɔka kyerɛ wo sɛ, ahenni no atu afiri wo nsam, na wɔbɛpam wo afiri nipa mu, na wo ne ewura mmoa akɔtena, na wama wawe ewura sɛ anantwie, na mmerɛ nson atwa wo tiri so, de akosi sɛ, wobɛhunu sɛ ɔsorosoroni no na odi nipa ahenni so tumi, na ɔde ma deɛ ɔpɛ no. Dɔn no mu ara na asɛm no baa mu Nebukadnessar ho, na ɔpamoo no firi nipa mu, na ɔwe ewura sɛ anantwie, na ɔsoro bosuo fɔɔ ne honam, de kosii sɛ ne nwi fuu sɛ ɔkɔreɛ ntakra, na ne bɔwerɛ yɛɛ sɛ nnomaa deɛ. Na nna no akyiri no, me Nebukadnessar, memaa m'ani so mehwɛɛ ɔsoro, na m'adwene sane ba maa me, na mehyiraa ɔsorosoroni no, na mekamfoo deɛ ɔte ase daa no meyii ayɛ, sɛ ne tumi yɛ daa tumi, na n'ahenni wɔ awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa soɔ. Na asase so tefoɔ nyinaa wɔ mu wɔn hwee, na ɔde ɔsoro asafo ne asase so tefoɔ yɛ sɛdeɛ ɔpɛ. Na obiara nni hɔ a ɔbɛbɔ ne nsa atwene na waka akyerɛ no sɛ, ɛdeɛn na woreyɛ yi?
Ebere no ara na madwene sane baa me mu. Na de ebeye na mahenie agye din bio nti. Mani mo onyam ne me hran sane baa me so. Na maginafo ne mabrempɔn bɛpɛɛ me. Na ɔde me si mahenie so bio. Na ɔde tumi a ɛsene kane de no maa me. Afe me Nebukadnezar. Mekamfo ɔsoro hene mema ne so, miyi no ayɛ. Sɛ ne nneyɛe nyinaa yɛ nokorɛ. Na n'akwan yɛ atɛntenene. Na wɔn a wɔnam ahantan so no, otumi brɛ wɔn ase. Daniel, Tinum. Ɔhene Belsasa too n'abrempɔn apem ɛpono kɛseɛ. Na ɔnom nsa apem no anim. Nsa no tee no de mu no. Belsasa kaa sɛ wɔmfa sika ne dwetɛ nwini a n'agya Nebukadnezar akɔfa firi asɔredan a ɛwɔ Yerusalem no mu no mmra. Na ɔhene ne n'abrempɔn ne ne yerenom ne ne mpenafoɔ no mu. Ɛna wɔde sika ne dwetɛ nwini a wɔkɔfa firi Nyankopɔn asɔrefi a ɛwɔ Yerusalem no mu no baeɛ. Na ɔhene ne n'abrempɔn ne yerenom ne ne mpenafoɔ no mu. Wɔnonom nsa na wɔkamfo sika ne dwetɛ ne kɔɔbere ne dadeɛ ne dua ne ɔbɔ anyame no. Dɔn no mu ara na onipa nsa so nsa teɛ firi ba bɛtwerɛ ahenan no fasuo akaadoo so. Kanea dua no anim. Na ɔhene hunu nsa a ɛtwerɛeɛ no ano. Ɛna ɔhene anim daneeɛ. Na n'adwene haa no. Na n'asene mu nhoma hodwoe. Na ne nkotodwe ka bɔ mu biribiri. Ɔhene no teɛ mu denden sɛ ɔmfa paade ahunufoɔ, kaadiafoɔ, ne nyankonekyerɛfoɔ mmra. Ɔhene no bua se Babel nyansafoɔ no sɛ, obiara a ɔbɛkenkan atwerɛ yi na wakyerɛ me aseɛ no, obɛfira no ɔtan kɔkɔɔ, na sika atweaban agu ne kɔn mu, na wayɛ deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa adi ahenni yi mu tumi. Ɛna ɔhene nyansafoɔ nyinaa baeɛ, nanso wantumi ankenkan atwerɛ no ankyerɛ ɔhene aseɛ. Ɛna ɔhene Belsasa ho yeraa no kɛse, na n'anim danee, na n'abrempɔn no tirim yɛ wɔn keserene. Ɔhene ne n'abrempɔn nsɛm no nti, ɔhema aba apontoɔ dan no mu. Ɔhema no buaa sɛ, Ɔhene nya nkwa daa, ma wadwene ha wo, na w'anim nane. Ɔbarima bi wɔ w'ahenni mu a anyame kronkron honhom wɔ ne mu. Na wagya brɛ so no, wohunu ne mu aniteɛ ne nimdeɛ ne nyansa sɛ anyame nyansa. Na wagya ɔhene Nebukadnezar de no sii kurokyerɛfoɔ, pɛadeɛhunufoɔ, kaldeafoɔ ne nyankonekyerɛfoɔ so panin. Wagya ɔhene no ara na wohunu honhom a ɛkyɛ no soɔ, ne adwempa ne nimdeɛ a ɔde kyerɛ daeɛ ase kyerɛ nsɛm a emu nna hɔ sane apɔ wɔ saa Daniel a ɔhene too ne din Beltesazar no mu. Enti ma wɔnkɔfrɛ Daniel na ɔmɛkyerɛ aseɛ. Ɛna wɔde Daniel baa ɔhene anim. Ɔhene bua se Daniel sɛ, Wo ne Daniel no a wofiri Yuda atukɔfoɔ a magya ɔhene de wɔn firi Yuda baeɛ no mu no. Na mate wo nka sɛ, anyame honhom wɔ wo mu, na wɔhunu wo mu aniteɛ ne nimdeɛ ne nyansa a ɛkyɛ ne soɔ. Na afei wɔde anyansafoɔ paadehunufoɔ aba m'anim sɛ ɔmɛkenkan atwerɛ yi na wɔnkyerɛ me aseɛ, nso wɔantumi ankyerɛ asɛm no ase. Na mate wo nka sɛ wotumi kyerɛ nsɛm ase, na wosane apɔ. Na sɛ wotumi kenkan atwerɛ no kyerɛ me ase a, obɛfira wo ɔtan kɔkɔɔ de sika atweaban agu wo kɔn mu, na wayɛ deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa adi ahenni mu tumi. Ɛno na Daniel bua se ɔhene sɛ, Ma wayɛ yɛdeɛ ntena wɔ hɔ, na fa wade kyɛdeɛ ma obi foforɔ. Nanso mɛkenkan atwerɛ no makyerɛ ɔhene, na mama no ahunu ne nkyerɛaseɛ. Wo ɔhene, ɔsorosoro Nyankopɔn de ahennie ne kɛseyɛ ne anidie ne animonyam ma wagya Nebukadnezar. Na tumi a ɔmaa no no nti, aman, nkurɔfoɔ ne kasa ahodoɔ nyinaa ho popoe, na osuroo n'anim. Deɛ ɔpɛ no okum no, na deɛ ɔpɛ no ɔmaa no tena ase. Na deɛ ɔpɛ no ɔmaa no so, na deɛ ɔpɛ no ɔbrɛ no ase. Na n'akoma maa ne ho so, na ne honhom yɛɛ den ahantan mu no. Wotuu no firi n'ahengua no so, na woyii n'animonyam firi ne ho. Na ɔpamoo no firi nnipa mma mu, na n'akoma yɛɛ sɛ mmoadeɛ, na ɔne ɛserɛ so mfunu mu tenae. Wɔmaa no wewura sɛ anantwie, na ɔsoro bosuo fɔɔ ne honam, kosii sɛ ohunu sɛ ɔsorosoro Nyankopɔn na odi nipa ahenni so tumi, na ɔde obiara a ɔpɛ si so.
Na wo ne Babel sasa wunim ye nyina de nanso wa amre wakoma ase na wama wo ho so atia osoro wura na wode ne hwie nwene aba wanim na wo ne wabrempon wo yerenom ne wo mpenafo anom munsa na wakamfo dwetɛ ne sika kɔbre dade duane abo anyame a wonhunu na wonte na wonim hwe no na onyankopɔn a wo home wɔ ne nsɛm a wakwan nyina wɔ no de wo ani no ni ɛno nti ɔno na ɔma ansa no firi bɛtwerɛ nkurukyiriye yi na atwerɛ a wakurukyire no nie mine tekel ufasin aseɛ ne wakan wakari na wɔrekyemu asɛm no nkyerɛ aseɛ nie mine onyankopɔn akan wahenie na wabɔ no tekel wakari wo nsania mu na wahu sɛ wunnu peres wakyɛ wahenie mu de ama Mediafoɔ ne Persiafoɔ ɛna Belsasa kama ofiri a Daniel ɔtankɔkɔɔ na ɔde sika atwe aban gu ne kɔn mu na ɔpae ne ho asɛm sɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa adi ahenie mu tumi anadwo no ara na okum Kaldeafoɔ hene Belsasa na Mediani Dario fa ahenie no na wadi mfe 62 Daniel tinsia ɛsɔ Dario ani sɛ ɔde amantam ahemfo 120 besisi n'ahenie no so sɛ woni ahema no nyinaa so ne wɔn so abrempɔn baasa a Daniel yɛ wɔ mu baako sɛ amantam ahemfo no mu akonta nkyerɛ wɔn na ɔhene ade amɔ no na Daniel yi kyɛne abrempɔn ne amantam ahemfo no efiri sɛ na honhom a ɛkyɛ ne so wɔ ne mu na ɔhene no reyɛ de no asi ahema no nyinaa so ɛna abrempɔn ne amantam ahemfo no hwehwɛɛ sɛ wobenya Daniel ho asɛm bie ahenie no fam nanso wanya asɛm anaa bɔne biara efiri sɛ na odi nokore na wonhunu ne ho mfomso anaa bɔne biara ɛna mmarima no kaa sɛ yare nya Daniel yi ho asɛm biara gye sɛ yehunu bi ne Nyankopɔn mmara ho ɛna abrempɔn ne amantam ahemfo no kɔtoa ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ ɔhene Dario nya nkwa daa ahema yi mu abrempɔn mmakoma amantam ahemfo agyinafoɔ ne amradofoɔ nyinaa atu agyina sɛ wɔde ɔhene mmara bɛbra na wahyɛ mmom sɛ obiara a obebisa onyame bi anaa onipa bi hɔ adeɛ biara adaduasa yi gye wo ɔhene hɔ no wɔde no bɛto agyata amena mu enti ɔhene hyɛ mmom no den na ma wɔn kurukyire atwerɛ a wɔrensakyera sɛdeɛ Media ne Persia mmara a wɔnane ani no teɛ no yɛn nti ɔhene Dario ma wokurukyire atwerɛ ne ɛmɔm no na Daniel tee sɛ wakurukyire atwerɛ no ɔkɔɔ ne fie nso na n'abansoro dan mu mpom a ɛkyerɛ Yerusalem abuabue na ɔkɔtoo ne nankroma anim dakoro mprɛnsa na ɔbɔ mpaeɛ da ase ne Nyankopɔn anim sɛdeɛ na ɔyɛ no kane no ara ɛna mmarima yi bɛtoaa Daniel na wohunu no sɛ ɔrebisa adeɛ koto srɛ Nyankopɔn anim ɛna wɔtwe pini bɛkaa ɔhene ɛmɔm no ho asɛm ɔhene anim sɛ woanhyɛ mmom sɛ onipa biara a obebisa onyame anaa onipa biara hɔ adeɛ bi adaduasa yi gye wo ɔhene hɔ no wɔde no bɛto agyata amena mu ɔhene buaa sɛ asɛm no atim sɛdeɛ Media ne Persia mmara a wɔnane ani no teɛ ɛna obua se ɔhene sɛ Daniel a ofiri Yuda atukafoɔ mu no mmuwu ɔhene ne mmom a wahyɛ no na ɔsrɛ na de srɛ dakoro mprɛnsa ɛna ɔhene tee asɛm no ɛyɛ no ya kɛse na osuae ne tirim Daniel ho sɛ ɔbɛgye no na ɔbɔ mmɔden ara kosii owiatɔberɛ sɛ ɔbɛgye no ɛna mmarima no bɛtoaa ɔhene na ɔka kyerɛ ɔhene no sɛ ɔhene hunu sɛ ɛyɛ Media ne Persia mmara sɛ mmom ne ahyɛdeɛ biara a ɔhene ahyɛ no wɔnane ani ɛna ɔhene kama a ɔkɔfaa Daniel baeɛ na wɔtoo ne twenee agyata amena mu nso ɔhene bua see Daniel sɛ wo Nyankopɔn a wosom no daadaa no ɔno na ɔnye wo na wɔde ɔboɔ bi ba bɛtoo amena no ano na ɔhene de ne pɛtia ne n'abrempɔn pɛtia sɔ ano na wansakyerɛ Daniel ho adeɛ biara ɛna ɔhene kɔɔ n'aban mu na odii abuada anadwo no nso wamfa ne mpenafoɔ no mu bi amma n'anim na n'ani soroe ɛna ɔhene sɔree ahemadakye a anim teteeɛ no
na ɔyɛ ntɛm kɔ agyata amena no ano. Na ɔbɛn amena no no, ɔde awerɛhoɔ ne teɛm frɛɛ Daniel. Ɔhene bua se Daniel sɛ, Daniel, Onyankopɔn te asefoɔ no akoa. Onyankopɔn a wosom no daa no atumi agye wo afiri agyata no anum anaa? Ɛna Daniel ne ɔhene no kasaa sɛ, Ɔhene nyankwa daa, me Nyankopɔn asoma ne bɔfoɔ ama no abemuamua agyata no ano. Na wanyɛ me hwee, esiane sɛ wahu me sɛ medi bem n'anim, na wo, ɔhene, anim nso, menyɛɛ bɔne biara. Ɛno na ɔhene botɔɔ ne yam kɛse. Na ɔkaa sɛ, wonyi Daniel mfiri amena no mu. Na woyi Daniel firi amena no mu baa soro, na wanhunu biribiara a etii no, efiri sɛ ɔde ne ho too ne Nyankopɔn so. Na ɔhene ka ma wɔde mmarima a wɔtotoo Daniel no bae, de wɔn beguu agyata amena no mu. Wɔn ne wɔn mma, ne wɔn yerenom. Na wonnya nnuru amena no aseɛ no, agyata no faa wɔn so, na wɔbobɔɔ wɔn nnompe nyinaa mu. Ɛna ɔhene Dario twerɛ kɔmaa aman, nkurɔfoɔ ne kasahodoɔ nyinaa a wɔtete asase soɔ no nyinaa sɛ, Asomdwoe nnɔɔso ma mo. Mehyɛ mmara sɛ maheman a medi so tumi nyinaa mu wɔmfɛre na wonsuro Daniel Nyankopɔn anim. Na ɔno ne Onyankopɔn a ɔte aseɛ na ogyina hɔ daa. Na n'ahenni yɛ deɛ ɛnsɛe da, na ne tumi bɛtena hɔ akosi aseɛ. Ɔne deɛ oyie na ɔgyeɛ, na ɔyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ ɔsoro ne asase soɔ. Ɔno na oyii Daniel agyata nsɛm. Na Daniel yi dii yie Dario ahenni ase ne Persiani Kores ahenni ase. Daniel Tinson Babel hene Belsasa afe a edi kan mu no. Daniel so dae bi, na ohunu ne tirim anisoade ne mpa so. Ɛna ɔtwerɛɛ dae no kaa nsɛm no mu ade titire. Daniel fraaseɛ sɛ, Mihunu m'ani so ade anadwo, na hwɛ, ɔsoro mframa nan tu bɔe wɔ ɛpo kɛseɛ no so. Na mmoa akɛseɛ nan pue firi ɛpo no mu. Ɛsono oyi na ɛsono oyi. Deɛ odi kan no te sɛ gyata, na ɔwɔ ɔkɔdeɛ ntaban. Mehwɛ yara kosii sɛ wotutuu ne ntaban no, na wɔmaa no so firi fam, na wɔmaa no gyinaa nan mmienu so sɛ onipa. Na wɔmaa no onipa akoma, na hwɛ, aboa foforo a otia mmienu te sɛ sisire, na ogyinaa hɔ tɔkɔɔ ɔfa biako so. Na mpadeɛ mmiɛnsa hyɛ n'anum ne sentam. Na wɔka kyerɛ no sɛ, sɔre di nam bebree. Yei akyi, mede hwɛ ara na hwɛ, aboa foforo a ɔte sɛ ɔsebɔ, na n'akyi ɔwɔ anoma ntaban nan, na aboa no wɔ tiri nan, na ɔmaa no tumi. Yei akyiri no, mede hwɛ ara anadwo adehunu mu, na hwɛ, aboa a ɔtɔ so nan a ne ho yɛ hu ne nwanwa na ɔyɛ den boro so nie. Ɔwɔ dadeɛ sen akɛseɛ, na odidi kekaa mu de ne nan pɛkyɛɛ nkaeɛ. Na ɛsono no ne mmoa a wodii n'anim nyinaa. Na ɔwɔ mmɛn 2. Merehwɛ mmɛn no, hwɛ, abɛn ketewa foforo bi puee ɛno nom ntam. Na aka ne mmɛn no mu mmiɛnsa ase tutuu ɛno anim. Na hwɛ, na aniwa a ɛte sɛ onipa aniwa wɔ abɛn no ho ne ano a ɛkeka nsɛnkɛseɛ. Mede hwɛ ara kosii sɛ wosisii adwa. Na obi a wadi nna pii bɛtena ase. Na taadeɛ hoa sɛ sukyerɛma. Na ne tirinwi hoa sɛ odwanten nwi fitafita. N'adwa ogyaframa ranko. Ne ntwa honan ogya a ɛrefranam. Ogya te sɛ asubɔntene sene firi n'anim bae. Mpempem som no. Na mpem du buburugya gyina n'anim. Wɔtenaa ase sɛ wɔrebu atɛn, na wobuebue nwoma no mu. Mede hwɛ ara, ɛno na nsɛm akɛseɛ a abɛn no kekae nti, mehwɛɛ ara kosii sɛ wokum aboa no, na wɔsɛe ne honam, na wɔde maa ogya a ɛrefranam no. Na mmoa a aka no nso, wɔgye wɔn tumi, nanso wɔhyɛɛ wɔn bra ne dɔn a wɔn nkwa na nkoduro. Mede hwɛ, anadwo adehunu no mu ara, na hwɛ, obi a ɔte sɛ onipa ba nam ɔsoro mununkum mu reba, na oduru deɛ wadi nna pii no nkyɛn, na wɔmaa no pinkyɛɛ n'anim. Na ɔno na wɔde tumi ne animonyam ne ahenni maa no maa aman. Nkurɔfoɔ ne kasahodoɔ nyinaa som no. Ne tumi yɛ daa tumi a ɛrentwam da, na n'ahenni yɛ deɛ ɛrensɛe da. Me, Daniel, me honhom bɔ me wɔ me honam mu, na m'ani so adehunu no haa me. Metwe pinii wɔn a wogyina hɔ no mu baako, na mebisaa no yei nyinaa mu nokorɛ, na ɔka kyerɛɛ me,
na ɔmaa me hunu nneɛma no nkyerɛaseɛ. Mmoa kɛseɛ yi a wɔyɛ nan yi yɛ ahemfo baanan a wɔbɛfiri asase soɔ asɔre agyina. Na ɔsorosoroni no ahoteefoɔ bɛfa ahenni no, na wɔanya ahenni no daadaa mmerɛsantene. Ɛna mepɛɛ sɛ mehunu nokora a ɛfa aboa a ɔtɔ so nan a ɛsono ɔno wɔn nyinaa mu a ne ho yɛ hu boro so a ne se yɛ dadeɛ na ne bɔwerɛ yɛ kɔɔbere a odidi keka mu de ne nan pɛkyɛ nkaeɛ no ho asɛm no ase. Ne tiri so mmɛn du ne foforo a epueɛ no a mmiɛnsa tutuu wɔ n'anim. Abɛn no a ɛwɔ aniwa ne ano a ɛkeka nsɛnkɛseɛ na wɔhwɛ a ɔso sene ne mfɛfoɔ no deɛ. Mehwɛe, na saa abɛn no ne ahoteefoɔ di ako na etumi wɔn kosii sɛ deɛ wadi nna pii no baeɛ. Na wɔde atemmuo ma ɔsorosoroni no ahoteefoɔ, na ɛberɛ a ahoteefoɔ bɛsɔ ahenni mu no durui. Ɔkaa sɛ, aboa ɔtɔ so nan no bɛyɛ ahenni a ɛtɔ so nan, asase so a ɛbɛsono no ahenni nyinaa mu, na ɛbɛmene asase nyinaa tiatia so abubu no asinasini. Na mmɛndu no, ahenni no ara mu na ahemfo du bɛsɔre, na wɔn akyiri no ɔfoforo bi bɛsɔre, na ɛbɛsono ɔno ne akanefoɔ no, na ɔbɛbrɛ ahemfo baasa ase, na ɔbɛkeka nsɛm atia deɛ ɔwɔ sorosoro no, na ɔbɛha ɔsorosoroni no akronkronfoɔ, na ɔbɛbɔ ne tirim sɛ ɔbɛdane mmerɛ ne mmara, na ɔde wɔn bɛhyɛ ne nsa, ɛberɛ bi ne mmerɛ ne berɛ fa, na ɔbɛtena ase abu atɛn, na wagye ne nsɛm tumi asɛe no ama no ayera akosi aseɛ. Na wɔde ɔsoro nyinaa ase aheman so ahenni ne tumi ne kɛseyɛ bɛma ɔsorosoroni no akronkronfoɔ man, na ahenni yɛ daa ahenni, na tumi nyinaa bɛsom no atie no. Ɛha na nsɛm no ase asie. Na me Daniel deɛ, m'adwene haa me pii, na m'anim sakyerae, na mede asɛm no mesie m'akoma mu. Daniel, ti nwɔtwe. Ɔhene Belsasa ahenni afe a ɛtɔ so mmiɛnsa mu no, anisoadehunu bi yii ne ho kyerɛɛ me Daniel. Aka ne deɛ a ɛyii ne ho kyerɛɛ me no akyi. Na mihunu no anisoadehunu mu, na mihuuɛ no, na mewɔ Susa ahemfi a ɛwɔ Elam asase so no mu. Na mihunu no anisoadehunu mu, na mewɔ asuo Ulai ho, na memaa m'ani so mehwɛe. Na hwɛ, odwennini a ɔwɔ mmɛn mmienu gyina asuo no ano, na mmɛn no woware, na biako ware sene biako, na deɛ ɛwareɛ no na edii akyire firiiɛ. Mihunu odwennini no sɛ ɔrepempem kɔ atɔeɛ ne atifi fam ne anafoɔ fam, na aboa biara ntumi nyina n'anim, na obi ni hɔ a ɔbɛgye obi afiri ne nsam, na ɔyɔ sɛdeɛ ɔpɛ, na odi akokurokosɛm. Na m'ani gu so rehwɛ no, hwɛ, ɔpapo bi firi atɔeɛ bae a ɔnam asase nyinaa ni, na ne ho nka fam, na ɔpapo no wɔ abɛn a wɔhwɛ a ɛso n'ani ntam. Na ɔbaa odwennini a ɔwɔ mmɛn mmienu a mihunuu no sɛ ogyina asuo no ano no ho, na ɔde n'ahoɔden tuu mmirika hyiaa no. Na mihunuu no sɛ oduru odwennini no nkyɛn no, n'ani bere ne so, na ɔpem odwennini no bubuu ne mmɛn mmienu no. Na ahoɔden biara ni odwennini no mu sɛ obegyina n'anim. Na ɔtoo no twenee fam, na otiatia no so. Na obiara ni hɔ a obeyi odwennini no afiri ne nsam. Na ɔpapo no yɛ kɛse kokuroo, na ɔyɛɛ den no, abɛn kɛseɛ no bui, na mmɛn nan a wɔhwɛ a ɛsoso fifiri anan mu, kyerɛkyerɛ ɔsoro mframa nan. Na abɛn ketewa biako firi emu biako mu bae, na ɛyɛ kɛse boro so kyerɛɛ anafoɔ fam ne apueɛ ne asase fɛfɛ no. Na ɛyɛ kɛse kɔpem ɔsoro asafo, na ɛtotoo asafo no bi ne nsoroma no bi guguu fam, na otiatia wɔn so. Na ɔmaa ne ho so koduruu asafo no safohene so, na oyii daa afɔdeɛ no firi n'anim, na wɔtoo ne kronkron tenabea hwee fam, na wɔde dɔm sii hɔ hyɛɛ daa som no mmarato mu, na ɔtoo no korɛ twenee fam, na ɔyɛ adeɛ, na odii yie. Na metee sɛ ɔkronkronni bi rekasa, na ɔkronkronni foforɔ ka kyerɛɛ ɔbaako a ɔrekasa no sɛ, Da bɛn na daa som ne amanfoyɛ mmarato a wɔde kronkronbea ne asafo no ma sɛ wɔntiatia soɔ no ho ade hunu no bɛkɔ akosie. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɛbɛkɔ akosi anwummerɛ ne anɔpa mpenu ahasa
ansa na wɔayɛ kronkronbea hɔ yie. Na me, Daniel, mihunu anisuadeɛ no, na mehwehwɛ aseɛ mihunuyɛ no. Hwɛ, na obi gyina m'anim, sɛ ɔbarima nsɛsoɔ, na mete onipa ne, Ulai nsunu a ɔfrɛ sɛ, Gabriel, ma oyi ente adehunu no ase. Na ɔbaa deɛ migyina hɔ, na ɔbaayɛ no misuroi, na mede m'anim butuu fam, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Onipa ba, hunaseɛ, na adehunu no fa wiɛ brɛ ho. Na ɔne me rekasa no, m'ani so biri me maa me hwe ase, na m'anim butuu fam, nanso ɔsɔɔ me mu de me gyinaa me nan so bio, na ɔse, Hwɛ, mmerema wahunu deɛ ɛbɛba abohoro no akyi bere mu, na ɛfa awiɛ brɛ a wahyɛ no ho. Odwennini a wohunu no a ɔwɔ mmɛn mmienu no ne Media ne Persia ahemfo, na ɔpapo a ɔyɛ wɛmfoɔ no ne Helahene, na abɛn kɛse a ɛwɔ n'ani ntam no ne ɔhene a odi kan. Na deɛ ebuu yɛ anan fifiri sii anan mu no, ahenni nan bɛsɔre ɔman no mu, nso ennuru akane deɛ no hoɔden. Na wɔn ahenni no akyiri berɛ mu a mmaratofoɔ awie wɔn adeɛ yɔ no, ɔhene a n'ani yɛ den na wɔhunu nsɛm a emu yɛ kusuu mu no bɛsɔre, na ne tumi mu bɛyɛ den, nso ɛnyɛ ɔno ara ne tumi, na ɔbɛsɛe adeɛ ama no ayɛ nwanwa, na ɔbɛdi yie, na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ, na wasɛe ahoɔdenfoɔ ne akronkronfoɔ man no. Na n'ani tie nti, ne nnaadaa bɛkɔ so ne nsɛm, na ɔbɛdi n'akoma mu akokurokosɛm, na ɔbɛfiri nkurɔfoɔ bebree awora asɛe wɔn, na ɔbɛsɔre atia ahene mu hene, nanso ɔbɛbubu a ɛnyɛ obi nsa na ɛbɛbubu no. Na anwummerɛ ne anɔpa adehunu a wɔkaeɛ no yɛ nokorɛ. Enti sɔ anisoadehunu no ano, na ɛfa nna bebree ho. Na me, Daniel, meyɛ samoo, na meyaree nna bi, ansa na meresɔre mayɛ ɔhene adwuma. Na adehunu no yɛɛ me ahodwiri, na obiara anhunu mu. Daniel, Tinkron. Ahasuerus ba Dario a na sifiri Media odi Kaldiafoɔ aheman so hene no afe a edi kan mu. Afe a obedi mu hene no, me Daniel, me maa m'ani baa nwoma no mu mfirinhyia dodo a Awurade asɛm ba odiifo Yeremia so sɛ, ɔbɛma mfirinhyia 70 awie duru Yerusalem amanfo so no so. Na mede m'anim me kyerɛɛ Awurade Nyankopɔn, sɛ mede mmuada ne ayituma ne nso merepɛ mpaebɔ ne nkotosrɛ. Na mebɔ Awurade me Nyankopɔn mpae, na mepae mu meka sɛ, O Awurade, Onyankopɔn kɛse a ne ho yɛ hu a, ɔkora apam ne adɔyɛ ma wɔn a wɔdɔ no na wodi ne mmara so. Yɛayɛ bɔne afom adi abɔnefosɛm ate atua. Yɛfiri wo mmara nsɛm ne w'atemmudeɛ ho kɔ. Na yɛntie wo nko adiyifo a wɔde wo din kasa kyerɛ yɛn ahemfo, yɛn mmapɔnma ne yɛn agyanom ne asase no so man nyinaa no. Wo, Awurade na trenee wɔ wo, na yɛn na animguaseɛ wɔ yɛn. Sɛdeɛ ɛtie ne yi, ma Yudafoɔ ne Yerusalemfoɔ ne Israelfoɔ a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirie, nsase a wɔn fom a wafom wɔn ti, utuu wɔn kɔɔ hɔ no nyinaa so. Awurade, yɛn na animguaseɛ wɔ yɛn, yɛn ahemfo, yɛn mmapɔnma ne yɛn agyanom, sɛ yɛayɛ wo bɔne nti. Awurade yɛn Nyankopɔn na mmɔborɔhunu ne fafirie wɔ no, na yɛate n'anim atua, na yɛntie Awurade yɛn Nyankopɔn, sɛ yɛbɛnante ne mmara a ɔnam ne nkoa adiyifoɔ no so de sii yɛn anim no mu. Na Israel nyinaa ato wo mmara, na wɔmanee sɛ wɔrentie wo ne, na nnuabɔ ne ntam a wɔatwerɛ no Nyankopɔn akoa Mose mmara mu no ahwie agu yɛn so, sɛ yɛayɛ no bɔne nti. Na wahyɛ n'asɛm a ɔka tia yɛn ne yɛn atemmufoɔ a wobuu yɛn atɛn no den, sɛ ɔde bɔne kɛse a ebi ma ewie yi ase nyinaa pɛn, sɛdeɛ ɛbaa Yerusalem no baa yɛn so. Sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose mmara no mu no, saa bɔne yi nyinaa aba yɛn so, nanso yɛanhwehwɛ Awurade yɛn Nyankopɔn anim, sɛ yɛbɛsane afiri yɛn amumuyɛ ho, na yɛtie wo nokorɛ. Enti na Awurade nyaa bɔne ho ani de baa yɛn so. Na Awurade yɛn Nyankopɔn yɛ trenee, ne nneyɛe a ɔyɔɔɛ no nyinaa mu, na yɛntie ne ne. Na afei, Awurade yɛn Nyankopɔn a wode nsa a ɛyɛ den yii wo man firi Misraim asase so de agye din sɛdeɛ ɛtie ne yi, yɛayɛ bɔne, yɛdi asɛmmɔne. O Awurade, sɛdeɛ wo trenee nyinaa teɛ no,
Dan wabufuo ne wani bere afiri ukuro Yerusalem wo bepɔ kronkron no so na yɛn bɔne ne yɛn agyanom amumuyo nti na Yerusalem ne wo man adane ahohorade ama wɔn a wɔtete yɛn ho nyinaa. Na afei yɛn Nyankopɔn tie wakoa mpaebɔ ne ne nkotosrɛ na ama w'anim nhyerɛn wo kronkron a ayɛ amanfo no so wo Awurade nti. Me Nyankopɔn brɛ w'aso ase tie bue w'ani na hwɛ yɛn amanfo ne kura a wabɔ wo din wɔ so no na ɛnyɛ yɛn trenee so na yɛde yɛn nkotosrɛ reba w'anim yi na wo mmɔborɔhunu bebree ntira. Awurade tie, Awurade fafiri, Awurade yɛ aso na yɔ ntwentwɛn wo na ase wo me Nyankopɔn ara nti na wo din na wɔbɔ frɛ wo kuro ne wo man. Na meda so merekasa na merebɔ mpae na mereka me bɔne ne me man Israel bɔne na mede me nkotosrɛ mereto Awurade me Nyankopɔn anim mama me Nyankopɔn bepɔ kronkron na meda so merekasa me mpaebɔ mu no. Ɔbarima Gabriel a mihunu no anisuade hunu mu akane no tu ntɛmntɛm bɛkaa me anwummerɛ afɔrebɔ bere mu na ɔkyerɛkyerɛ me na ɔne me kasa sɛ, Daniel, afei mɛfrɛ ba sɛ merebɛma wanya nhumu. Wo nkotosrɛ mfiti aseɛ mu no, asɛm firi bae, na maba rebɛka kyerɛ wo. Ɛfiri sɛ ɔdɔ w'asɛm sɛ, entiti asɛm no ase, na hunu adehunu no mu. Wahyɛ adapɛn, mfipɛn 70, wo man ne wo kuro kronkron no so, sɛ wonwie mmarato, na wɔma bɔne nwie du, na wɔmpata amumuyɔ, na wɔmfa daa trenee mmara, na wɔnsɔ anisoadehunu ne adiyisɛm ano, na wɔnsra akronkronneɛ mu ade kronkron. Enti hunu na tie sɛ, ɛfiri asɛm a ɛka sɛ, wɔnsan kyekyere Yerusalem, nsi nanan mu soɔ de kosi ɔberempɔn a wɔasra no soɔ yɛ adapɛn 7, na adapɛn 62. Wɔbɛsan akyekye mmorɔno ne afasuo, nanso ahohiahia berɛ mu na ɛbɛyɛ. Na adapɛn 62 no akyiri no, wɔbɛtwa deɛ wɔasra no no atwene a ɛrenka no hwee. Na ɔberempɔn a ɔbɛba no man no bɛsɛe kuro ne kronkronbea no, na n'awieɛ bɛyɛ enyinisamsoɔ mu, na akodie bɛduru awieɛ, amanfoyɛ a wɔahyɛ pintin no. Na ɔne bebree bɛyɛ apam a emu yɛ den dapɛn biako. Na dapɛn no fam, ɔbɛma afɔrebɔ ne ayɛyɛde ma agyae. Na amanfoyɛ akyiwadeɛ no atifi na ɔsɛefoɔ bɛfiri bɛba. Na ɛbɛkɔ so akosi sɛ ɔsɛeɛ pasa a wɔahyɛ no pintin bɛhwie gu amanfoyɛfoɔ no soɔ. Daniel Tidu Persia hene Kores afi ɛtɔ so mmiɛnsa mu no, woyi asɛm bi ade kyerɛɛ Daniel a ɔtoo ne din Belsasa. Na asɛm no yɛ nokorɛ, na ɔkɔn no so, na ɔte asɛm no ase, na onya adehunu no mu nhunumu. Nna no mu na me Daniel, mewerɛ ho adapɛn 3, manni aduane a ɛyɛ dɛ, na nam ne nsa ankama no, nso mansra koraa kosii sɛ adapɛn 3 no wie duro. Bosome a edi kan no da ɛtɔ so 29 no, na mewɔ asukɛseɛ Hedekel a ɛne Tigris ano. Na memaa m'ani so mehwɛe na hwɛ. Ɔbarima bi a ofira nwera na ufa sika bɔ n'asene nie. Na ne nipadua te sɛ sikabereɛ boɔ. Na n'anim te sɛ anyinam. Na n'ani te sɛ ogyaframa. Na n'abasa ne ne nan te sɛ yawa a wahoa ho. Na ne kasa nyegyeeɛ te sɛ nipa dodoɔ ne. Na me Daniel nko na mihunu anisuadeɛ no. Na mmarima a ɛka me ho no anhunu adeɛ no. Nanso ehu kɛseɛ kan wɔn, na wodwane kohuntae. Na ɛka me nko na mihunu anisuadeɛ kɛseɛ yi. Na ahoɔden biara anka me mu. Na mahoɔfɛ dane yɛ mmɔbɔmmɔbɔ. Na manya ahoɔden biara. Na metee ne nsɛm ne. Na metee ne nsɛm ne no, m'ani so biri me maa me hwe ase. Na m'anim butuu fam. Na hwɛ, nsa bi bɛkaa me kanyan me. Ma me kunkum me nankroma ne me nsa so. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Daniel, ɔdɔfo, tie nsɛm a merebɛka makyerɛ wɔ, na gyina wo nan so, ɛfiri sɛ wasoma me wo nkyɛn. Na ɔne me kaa nsɛm yi no, mede ahopopoɔ me gyina hɔ, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Nsuro, Daniel, na ɛfiri da a wode w'akoma too soɔ, sɛ wobɛte aseɛ, na wobɛbrɛ wo ho ase wo Nyankopɔn anim no. Wate wo nsɛm, na me nso, wo nsɛm nti na mebaeɛ.
Na Persia ahemman bapɔma sanka me adaduonu da bayako. Na hwɛ, mapɔma atitire no mu baako, Mika, babɛboa me. Na metena hɔ wɔ Persia ahemfo no nkyɛn. Na maba sɛ, merebɛma wate deɛ ɛbɛyɛ wo man, na ɛdi akyire no mu. Na nna no ho anisoadehu da so wɔ hɔ. Na ɔne me ka nsɛm yi no, mede m'anim misii fam, na metɔre mum. Na hwɛ, obi a ɔte sɛ nnipa mma nsɛsoɔ kaa m'ano fafa. Na mebue m'ano mekasa ka kyerɛɛ deɛ ogyinaa m'anim no sɛ, Owura, anisoadehunu no mu makɔ a ahima, na ahoɔden biara nni me mu. Na ɛbɛyɛ dɛn na me wura akoa yi betumi ne me wura yi akasa? Ɛfiri sɛ afei deɛ ahoɔden biara nni me mu, na home biara nso nni me mu. Na obi a ɔte sɛ onipa nsɛsoɔ sane bɛkaa me bio, na ɔhyɛɛ me den, na ɔse, Nsuro, ɔdɔfo, asomdwoe nka wo, yɛ den. Na ɔne me kasaeɛ no, mehyɛɛ me ho den, na mese, ma me wura nkasa, ɛfiri sɛ wahyɛ me den. Na ɔse, wonim deɛ nti a mebaa wo nkyɛn. Na afei na mɛsa me ne Persia bapɔma no akɔko. Na merebɛfiri makɔ a, hwɛ, Hila bapɔma no bɛba. Nanso merekyerɛ wo deɛ wɔakurukyerɛ no nokorɛ nwoma mu. Na obiara ni hɔ a obegyina asɔ me mu atia yeinom, gye mo bapɔma Mika. Daniel, tidu baako. Na me deɛ, Midiani Dairo afe a edi kan mu no, megyina sɛ meresɔ ne mu na mahyɛ no den. Na afei na merekyerɛ wo nokorɛ no. Hwɛ, ahemfo baasa bɛda so asɔre wɔ Persia. Na deɛ ɔtɔ so naa no benya ahonyadeɛ kɛse asen wɔn nyinaa. Na sɛ wonya n'ahonyadeɛ no mu ahoɔden a, ɔbɛhanyan ade nyinaa atia Hela ahemman. Na ɔhene dɔmmarima bi bɛsɔre, na ɔde tumi kɛseɛ bɛdi hene, na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ. Na ogyina a, n'ahenni bɛbɔ, na wakyɛ mu akɔ ɔsoro mframa nan no mu. Nanso, wɔremfa ma n'asefoɔ, na ɛrenyɛ sɛ ne tumi a ɔde dii hene no. Na wɔbɛtutu n'ahenni de ama afoforɔ, na ɛnyɛ yeinom. Na anafoɔ fam hene no bɛyɛ den, nanso ne mmapɔmma mu baako bɛyɛ den akyɛn no, na wɔanya tumi. Na ne tumi bɛyɛ tumi kɛseɛ, na mfeɛ bi akyiri no, wɔbɛfefa wɔn ho ayɔnko. Na anafoɔ fam hene no babaa aba atifi fam hene nkyɛn sɛ ɔne no rebɛyɛ asomdwoe apam. Nanso ɔbaa no renkura ne basa ahoɔden no mu, na ɔbarima no ne ne basa nso rennyina. Na wɔbɛyi ɔbaa no ne wɔn a wɔde no baeɛ, deɛ wɔwoo no ne deɛ wɔsɔɔ no mu, mmerɛ no mu no ama. Na ɔbaa no nhini mu duban bi a ɛfefɛeɛ bɛsɔre asi n'anan mu, na ɔde dɔm bɛba, na wɔabɛhyɛ ne atifi fam hene no abankɛseɛ mu. Na wɔne wɔn adi, na wɔdi wɔn so. Na ɔbɛfa wɔn anyame nso, ne wɔn nguo ahoni, ne wɔn dwetɛ, ne sika nnwonneɛ afɛɛfɛ nnomum akɔ Misraim. Na mfeɛ bi ɔbɛtwe ne ho afiri atifi fam hene no ho. Na ɔbɛba anafoɔ fam hene no ahenni mu deɛ, nanso ɔbɛsan akɔ n'asase so. Na ne mma bɛdi ako, na wɔbɛboa dɔm akɛseɛ asafo yu ano. Na ɔbaako bɛba abɛyiri asram so, na ɔbɛsan adi ako akɔduru n'abankɛseɛ ho. Na anafoɔ fam hene no ani bɛbere, na ɔbɛfiri aba ne ɔno atifi fam hene no abɛko. Na ɔde asafo yu kɛseɛ bɛgyina hɔ, na ɔde asafo yu no ahyɛ ne nsa. Na asafo yu no bɛsɔre, na n'akoma ama no ho so. Na ɔbɛka mpem dudu agu fam, nanso ɔrenni nim. Na atifi fam hene no bɛsane de asafo yu a ɛso sene kane deɛ no abɛgyina hɔ. Na mfeɛ bi akyiri no, ɔde dɔm kɛseɛ ne ade pii bɛba ne so. Na mmerɛ no mu no, nnipa pii bɛsɔre atia anafoɔ fam hene no. Na woman atuatefoɔ bi bɛma wɔn ho so, sɛ ɔrema anisoadehu no atim, nanso ɔbɛhwehwe ase. Na atifi fam hene no bɛba, na wabɛhɔre dɔsie, na wafa kuro bi a ɛyɛ den. Anafoɔ fam abasa rentumi nnyina, na ne ma no a wayi wɔn nso rennya ahoɔden nnyina. Na deɛ ɔba ne soɔ no bɛyɛ sɛdeɛ ɔpɛ, na obiara nni hɔ a obɛgyina n'anim. Na obɛgyina asase fɛɛfɛ no so, na ɔde ne nsa asɛe no. Na ɔde bɛsi n'anim sɛ ɔde n'aheman nyinaa mu ahoɔden bɛba, na ɔne no abɛyɛ asomdwoe apam. Na ɔde mmaa no mu bi bɛma no de asɛe aheman no, nanso ɛrennyina, na ɛrennyɛ no mfasoɔ biara. Na ɔbɛdane n'ani akyerɛ nsuo no aman,
na ɔbɛfa bebree na ɔsafohene bi bɛma no agyae ahohora no bɔ na mpo wadane ahohora no agu ɔno ara ne so na ɔbɛdane n'ani akyerɛ ɔno ara n'asase so abankɛseɛ nanso obesunti ahwe ase na ɔrenhu no na obi bɛsɔre asi n'anan mu a ɔbɛma ɔtogyefoɔ pimpimsifoɔ bi abɛfa ahemmaa no animonyanneɛ mu akorɔ nanso na kakraa bi mu wɔbɛsɛe no nso ɛnyɛ abufuo anaa ɔsɛ mu na ɔhohorani bi bɛsɔre asi n'anan mu a wɔmfa ahenniɛ mu animonyam maa no na obɛfiri awora aba de tɛkyerɛmakyɛne abɛfa ahenniɛ no mu na wɔde abasa a ɛte sɛ nsuirie bɛpia wɔn akɔ na wɔabubu wɔn ne apam berempɔn no nso wɔ n'anim nanso ɔne no pam wie a obɛtwa no nkontompo na wɔatu aba de wɔn dɔm ketewa bi abɛdi nim obɛfiri awora aba asase no so deɛ ɛhɔ yɛ fɔɔfɔɔ na wabɛyɛ deɛ n'agyanom ne ne nananom nyɛ ɔda ɔbɛpete afom adeɛ ne asadeɛ ne ahodeɛ ama wɔn na ɔbɛbɔ ne tirim pɔ aban a ɛyɛ den no ho akɔduru berɛ bi so na ɔde dɔm kɛseɛ bɛkanya n'ahoɔden ne maniyɛ atia anaafoɔ fam hene no na anaafoɔ fam hene no de dɔm a ɛyɛ den bebree pa bɛtu sa na ɔrennyina ɛfiri sɛ wakɔ ne tiri so apam na wɔn a ɔne no to nsadidie na ɛbɛsɛe no na wɔpia ne dɔm akɔ na nnipa bebree bɛtotɔ na ahemfo baanu no deɛ wɔn akoma bɛdwene asɛmmɔne na waka atorosɛm didipono biako ho nanso ɛrenyɛ wɔ mfasoɔ biara ɛfiri sɛ awieɛ no bɛba ara ɛberɛ a wahyɛ no mu na wɔde ahodeɛ kɛseɛ bɛsane akɔ n'asase so nanso n'ani bɛsa apam kronkron no ara na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ na wasan akɔ n'asase so berɛ a wahyɛ no mu ɔbɛsane aba anaafoɔ fam nanso ɛkyerɛ deɛ no renyɛ sɛ kane deɛ no na kitifoɔ ahyɛn bɛba ne so enti n'akoma bɛtu na wasane na ne bo bɛhuru apam kronkron no na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ na wasane na n'ani aba wɔn a wogyaa apam kronkron no so na wɔde ɛdɔm bɛsisi hɔ na wɔhura kronkronbea ne aban no ho na wɔyi daa afɔdeɛ no na wɔde amanfo yɛ akyiwadeɛ no asi hɔ na wɔn a wɔbɔ apam no ho musuo no ɔde tɛkyerɛmakyɛne bɛsɛe wɔn ara nanso wɔn a wɔnim wɔn Nyankopɔn no bɛhyɛ wɔn ho den na wɔayɛ adeɛ na ɔman no mu wɔn a wɔnim de no bɛma nnipa bebree anya nhunumu nanso wɔbɛtotɔ nkrantɛ ano ne ogyaframa mu nnomumfa ne ɛfomfa mu nna bi na sɛ wɔtotɔ saa a wɔde mmoa ketewa bi na ɛbɛboa wɔn na nnipa bebree de adɔkɔdɔkɔsɛm bɛbata wɔn ho na madwemba no bi bɛtotɔ na wɔde ayi wɔn ho fi de ate wɔn ho ahoa wɔn ho fitaa akɔsi awieeɛ berɛ no ɛfiri sɛ ɛberɛ a wahyɛ no bɛba ara na ɔhene no bɛyɛ deɛ ɔpɛ na ɔbɛma ne ho so adi onyame biara so akokurokosɛm na ɔbɛka anwonwasɛm atia anyame mu nyame no na ɛbɛsi no yie akɔsi sɛ ɔbɛda abufuo no adi awie na deɛ wahyɛ no pintin no ɔbɛyɔ na ɔremmu n'agyanom anyame na ɔremmu mmaa anigyedeɛ no ne onyame biara na obɛdi ade nyinaa so akokurokosɛm na obɛdi abandenden nyame no ni asi wɔ n'anan mu na onyame a n'agyanom nne no no ɔde sika ne dwetɛ ne abɔhene ne afɛfɛdeɛ bɛdi no ni na ɔde onyame nanani bi na ɛne abandenden a ɛyɛ den koraa no bɛdie deɛ obuu no no ɔbɛma n'animonyam ayɛ kɛse na wama no adi nkurɔfoɔ bebree so na wakyɛ asase de ayɛ akatua na awieeɛ berɛ no mu na anaafoɔ fam hene no ne no bɛbɔ anim na atifi fam hene no de nteaseɛnam ne apɔnkɔfoɔ ne ahyɛn bebree bɛtu aba ne so sɛ ahum na waba nsase no so abɛyiri asram so na ɔbɛba asase fɛɛfɛ no so na nnipa bebree bɛtotɔ na yɛnum bɛfiri ne nsɛm afi Edom ne Moab ne Amonfoɔ mu fa titire na ɔbɛtene ne nsa nsase no so na Misrim asase remfiri mu mfi na ɔbɛnya sika ne gyetakoradeɛ ne Misrim afɛfɛdeɛ nyinaa adi so na Libiafoɔ ne Etiopiafoɔ bɛdi nanamɔn akyi nanso nsɛm a ɔbɛte afiri apueeɛ ne atifi fam bɛyi ne ho na ɔde aniberɛ kɛseɛ bɛfiri akɔ sɛ ɔrekɔsɛe na wadwerɛ nnipa bebree na obɛsi n'ahemfie ntomadan ɛpo no ne bepɔ fɛɛfɛ kronkron no ntam nanso na wieɛ bɛba a obiara ni hɔ a obɛdi aboa no. Daniel
ti dumienu. Ebere no mu na Mikael, ọbapọma kɛse a ogyina hɔ ma wo maama no bɛsɔre agyina. Na ɛbɛyɛ ahoyɛhia bere a efiri sɛ ɔman baeɛ no besi bere no so ɛmaada. Na ebere no mu na wɔbɛgye ɔmanfoɔ afiri mu. Obiara a obehu sɛ watwerɛ ne din nwoma no mu no. Na wɔn a wɔdeda fam dɔteɛ mu no bebree benyane. Ebinom bɛkɔ daa nkwa mu. Na ebinom akɔ ahohoradeɛ ne daa ahiyie mu. Na madwema no bɛhyerɛn sɛdeɛ ewiem hyerɛn. Na wɔn a wɔdane nnipa bebree kɔɔ trenee mu no bɛyɛ sɛ nsoroma daadaa pem. Na wo, Daniel, toto nsɛm no mu, na sɔ nwoma no ano koduru awieeɛ berɛ no so. Nnipa bebree bɛdwane adi akɔneaba, na nimdeɛ adɔɔso. Na me Daniel, mehwɛe na hwɛ, na mmarima baanu foforo gyina hɔ. Ɔbaako wɔ asubɔnten no nsu no ha, na ɔbaako wɔ asubɔnten no nsu no ha. Na ɔbaako ka kyerɛ ɔbarima a ofura nwera a ɔwɔ asubɔnten no nsuo no atifi no sɛ, Da bɛn na anwonwadeɛ no awie bɛkɔ akoduro? na mete onipa a ofura nwera a ɔwɔ asubɔnten no nsuo no soɔ no nka. Na ɔmaa ne nifa ne ne benkum so kyerɛ ɔsoro. Na ɔkaa deɛ ɔte ase daa no ho ntam sɛ, enkoduru brɛ, mmerɛ ne fa, na sɛ wɔpansam ɔman kronkron no tumi wie a, obewie yeinom nyinaa. Na metee, na manhunu aseɛ, na mese, me wura, nneɔma yi awie yɛ besi sɛn? Na ɔse, Daniel kɔe, na watoto nsɛm asɔ ano rekosi awie berɛ no so. Ɔbɛpɔ nnipa bebree ho ahɔ wɔn ho ate wɔn ho, na abɔnefoɔ bedi asɛmmɔne. Na abɔnefoɔ nyinaa rehunu aseɛ, na madwemma na ɛbɛhunu aseɛ. Na efiri bere a wɔbɛyi daa afɔdeɛ na wɔde amanfoyɛ akyiwadeɛ asi hɔ no yɛ nna apem 290. Nhyira ne de ɔtwɛn na wɔkoduru nna apem 335 no soɔ. Enti kɔ koduru awieɛ, na wakɔ home na wasɔre akonnwa wo kyɛfa, nna a edi akyire no.